penny for say crime has no expiry. Odi bonine, about 50 years, you will come to address it. There was a finally Okatakyie Afrifa together with TikTokers, Abba replied Dormaahene. In fact, Umaba fire back at him for his consistent attack on Asantehene. Nana, they are not say Tibɔnkɔso. Attack the piano or be ready on him no. Afrifa Abba blàst no. Cause as a judge, your lawyer say a judge, you should know better. Afrifa Abba blàst no. Me man chire mu no achire wadwen ama me e wo comment section. Aha Penyah block media. Metro say any day mo. Obe like video no other mo subscribe button and we click notification for latest updates. Aba chire wadwen ama me e wo comment section so ba so. No achire for enya bia hwe. So onim de atwagu on the internet. Every Dormaahene akakye. Ni nyina se on tiase se ada na ma kwan e ma Asantehene eye dwumadi o Ghana ha ma opagya Asanteman flag together with Ghana flag on tiase. The Dormaahene can Ghana history ni bi onim Ghana history kra de eye benya Ghana onim on tiase. It onim de ntia Asantehene Ghana man kwai man pagya the flag Asante Dormaahene so on tiase. There were only one flag e Ghana no one Ghana flag e no nkwa no say ye pagya enisia aside no ye pagya flag bia bi e Ghana ha. Dormaahene so on tiase. And afi so no na nko onim say all support Mahama NDC ama NDC ba NDC ashate Asantehene up but ohemu ase Mahama kura na eso Asantehene so more and Dormaahene so on tiase ne go apai aduto omu na kutukum so on tiase adaya GJA awards no na Mahama eno Otumfuo Asantehene ene wo ho eme ho kwara na Mahama ma Asantehene special gift bi award bi ni nyina Dormaahene se ne go apai on tiase afei 31st January 2026 no na Asante Independence Day Adechi 1st February na akweside awuzi Dormaahene say Adechi Sunday na akweside 1st February na akweside Dormaahene say on tiase say eho no mo no IGP Ghana police for call mention fie ya guard of honor ema Asantehene Dormaahene say on tiase na nyina kanfu ano ona o kirem say ono Dormaahene oye bayifo pa baye no ono agema bedu owo bi akonya na nteso no ya de ne ya bia na o na nanu nyina ne ya bia na na mo de ne de Ghana wa wuni me sanaka e bia na boy ya bayifo me baye no mo bi saba to so wa odin ka aka 18 no even one set record no straight and say bayifo bia ni brade baye ye ni bre bayifo bia ni brade no homo bayifo bia ampa de pa ni bre nto o ka si pain so bayifo aye normal ha say aye normal o kan ya kire mu se Mahama hwe ya no obejije to obeje tax e wodoba hodoba obe set tax collection body wajeje tax e wodoba eh azeho na eno ana Okatakyie Afrifa benza wuzi ya obe kire mu on the TikTokers to ma be reply Dormaahene na we eni nsemu a omo eka Dormaahene agema bedu sanka mene wa anase meka ho panyinefo ho a anka kasahunu bi ya wo kasa e wo begwa mu no anka we jai de dawo anase wo ye mikro mu hene a anka nkwase ade bi wo ho a wo nye na wo nso ntimi ye mikro mu hene ekura ho no wure mu ho no ma na wo bedi hene bibia ni wa wo betimi ni Asantehene abanta wo ho a wo bedi nkonim ena wo wuti mu no wo na ye wadwen se wo ni Asantehene anya Asantehene no mfa wo ye ni turuma brodua no kware na meka kire wo no mfa wo ye hwe na eye me ho ase mpanimfo atwa ho ehia wo mpanimfo wo na wo se wo ye bono House of Chiefs president na whole bono ahemfo ntumi nkame together emfrɛ wo nkire wo ntena asese nnia wo ye no eye saboni bi na wo ba to ama bono ene wo kurom ho no mo no nkiri mereba ebe ha won nyansa bi anim kwampapa bi ani wa wo bo ema won and make no kware akere wo tim na ye se woni Asantehene nya Asantehene on fa won ye ni turuma brodua on fa won ye hwe on dampo ndwene wo ho wo na Asantehene ho adwene edidi wutim a wo kwan a wo fa so untimi mpo na wa Asantehene ho na akese nso na wo behu nia wo mpese wo behu wa Asantehene ho no eno na wo ba behu won se wo fi wo nkwase ade ase no Asantehene na ni ma na okọ bibia ni wa ne beba nta wo ho na ne beba te wo ho a wo bedi nkunim nya no krampo no wo na wo ya wadwen se wo ne banta ono no mfa won ye hwe
we say won ti ase say Ghana police amount parade ama Asantehene wa dwene ye adwuma de bia mekoso aka kire wo se wo yade a nyansa wo ma meka esi nia wo ye nyansa wo mu ye jimisem so ameka se wo ye ejimisem na ore ye no na yankwase ade a wo comment ase ne se mempene wo be ye den ya yama no ya hye ne nuonyam wo be ye den yen ye bi ma we ye won ye Ghana police enye hwe mu bia enti den na be ye wo mpene Ghana na wo de wo kasa wo Ghana na kwanyefa Dormaahene suanyansa doma mpanyinfo bunu mpanyinfo monhu se saa kwea na modi na di manim no enimguase kwea na odi gumu onka nyansa de bia edi mpuntu abebre doma ene bunu nchirimada mutiti we hu yeden ohene yemeyen kanfo ubibia yemeyen kanfo wasore agade nipa ene namsumuna so yesesa kondom amanfo ayusu ewie pada mia ede aye wombra ewie pampers wo sesa bobo in the name of yenkase Dormaahene re adwuma doma papa yi de wonam begwem echi akotokoto te se class 3 ni abayo a wa post school echi a wo fie good morning good afternoon yenkase papa ni hujo yemeyen kanfo yemeyen sro edi jimi na nam Nia wo ye no eye pretending eye adigimi in enam ohini bia ni wo bekwakwa ne na bola so asesa ntamago ni ade amanfo hwini mo hendore ni ade abobɔ ne bo wa adwene wɛn na no ufi ukrom se ukobi krom akoye cleaning wo ho sanka wo mpanyinfo edi we echi ni nim nyansa wo allow sankwase ade ne ho wo ye yemien kanfo Dormaahene suanyansa keke Asantehene on the Ghana for in Ebumai on the Ghana mpanyinfo na Ebumai ono kra na edi enim na wo Ebumai no Ghana nkanko Ghana mpuntu akwa ye pagya we fi yemfefum wa Africa nyina no Asantehene in edi enim wonwa adwendwene wiase ho ehia wo fra Asantehene obi ani wo befrew eno so bekwa kwaka kire UN sade no ma fra Asantehene a wo mfrew ye fra hemfo a ye du Ghana ya Asantehene hina na enimu me kantam kesi se wo enye TikTok ene wo mmuade a ofi ase beye wa Asantehene wa minimu da ba ye nimu Asantehene e wa bra yesusu ayeye mofra sa bre no kra radio ni wo TV ni wo ba na ye wa Asantehene calendars ebubo ye ndan mu Dormaahene suanyansa ni a wedi ukan no sua birubi fini nchen enye wa adwene se wo betwitwa ne 19 anase wo betwe na san enimguase be kan usa Asantehene ya wo beye asa wuntimi ni Asantehene ye Asantehene tukwan so betu kwan ye hu se wona na America wo frɛ den na donkwa ata na ekɔ interview ba Asantehene etukwan a hwempanyinfo okohia won ebesi den na donkwa ata etimi agina Asantehene anim se o interview no papa suanyansa keke ni a wo hia pa ye nyansa wo hia hwe Asantehene nyankopon echira no na ahini ni nso no eye nyankopon na ede ama no na ne nanom boss papa nya wo hu nyansa boss papa na ama Asantehene Asante kingdom abeye kingdom a ende ejenidin ewo wiase afa na nyina enti won so wo betimi aye hu nyansa hyehye wode no eto wo man ntirima jimi a wo jimi ne nkwase ade a wo ye emfa so de 10% embre wo ntirima Asante won we di kan wa Asante ne jimi te se na awuri jimi ya anka Asante kingdom no enye ne se na ewe ni bre no enti wusu betumi aye hyase ne bobra papa bi eto ho madachi nchirima enye bola na won nam so sesa condom ne pampers ne pad ne ade bobɔ wo bo no enye no nen ye di nyansa na ebuman wo betumi akwa Asantehene won na wakoje advice efutu ewo ne ho na mo nya wadwen se mene ne yepe untimi ne Asantehene yepe na ahemfo na ehihye na ase ne krampo no won bi ani wa won ne yepe suanyansa na ye bibi papa bi eto wo ma doma ene bunu nchirima promotions. Now moving away from IGP Christian Teteyuno and any promotions are what they are ama yanko na yanko hwe eye 12 Nana Dormaahene Mianga same papa Nana Dormaahene Ajimambedu. I decided I was not going to make comments about Asantehene and Semubio because now I'm going to see a tour berry. It's a tour berry any day. And you may be a promise you one can sakano. Kabema the peace that reign between Asante
and bono anka awo me say ye nuanom baako abatoɔ nti na akɔhyɛ baabie na wo ye create tension between Asante and Bono. Eja ye mu bi ye defend Asante, it came across as though ye ni nuanom Bono fo. We've sat down, we've reflected. We will not leave the space for you to make these commentaries unguarded, unchecked. We will still pass commentaries over it, except that it will be done differently. Eti, Dormaahene, mesen wada mama me no ni nkomo. Eti se wo hwe Dormaahene so. Na woyɛ de Dormaahene pɛ. Na woboa ma bunu pagya, bunu nkyempem epagya. Na wogya Asantehene nso mo yɛ na Asantehene. No ɔhwɛ na Asante so a na wadaroma mira ɛbɛyɛ den. Ɛdeɛ na besi. Dormaahene, me papa, and when I say me papa newa, I've explained it over and over. Say I believe a condom no, it goes beyond just Doma, Asante, Dwabe, Achiremasu, Niade. A condom is in 8 family. Diana, Oyoko, Asechiri, Asuna, Bretio, Ekwana, Ene Adako no Momaka. A condom nina, that's what consists of it. Na Messia Jahine Eye Duanani. So we are Duanani dia. Then clearly we are me papa. So I will pass comments on the maybe a waka efa yewra Asantehene ne IGP ho. Na respectfully, we will share our ideas on it. I think as a high time you make some of these commentaries not because it is your personal agenda, but it must have a national connotation. As a bibi attachment. If so we are lawyer ni winimumra. It's only mradia. And Ajiman Bedu, it must be grounded in law. It must be solid in law. If a judge ni what's in a judge, you read the constitution over and over. Now say any would so a problem when any maybe a Asantehene Asantehene dear nimu a year. It does a personal fight against Yewra Asantehene. And I say it is diabolically being wrapped as a national agenda. And then you be sound common. So yentie missing Ajiman Bedu. Me rasi di asema. Adeɛ bi ɛkɔ so. Na hwan ne bɛka? Yeah. Adeɛ bi ɔkɔ so Ghana hwan ne bɛka? Yeah. Ajiman Bedu deɛ ɔmi sɛ da bi aba bi akɔ no. Na bibi bi wɔ hɔ na ɛbɛka. Yeah. Ghana man hwɛ bi yɛ ɔka so bɛka. Ɔnkɔ wɛ bɛka. Yeah. Yewra. Adeɛ bi ɔkɔ so. Yeah. Abane deɛ nim sɛ tumi nyinaa yɛto te sɛ John Dramani Mahama. Ɔne Ghana nyinaa yɛde yɛ tumi ama no. Yewura na asoɛ no bi te sɛ police, bi te sɛ military ne nyinaa ahyehyɛ no ase anaboa. Yewura na ano bibi bi kɔɔ so nkran. Ghana fo bi yɛ mpiaseɛ. Awie. Yɛ ni sɛ o we deɛ bi a abɛtwam. Yewura na ano ada kwasi da BSc Kumasi. IGP ɔka ho. IGP wɔ hɔ ɔyɛ dɛ ato sa na bi na mu. Ghana wɔ IGP so yɛ ɔgyina hɔ ma Ghana nyina. Yewura de ehu kura ne sɛ na nsa GJ Ghana Journalists Association. Bɛyɛ ba wɔ so bi Kumasi. Bɛ de ɛno kura na ha. Nti ne mɛka asɛm no, nti ne mɛka no. Na mampanyin a yɛto abade maa no, na ɔba, na binom nso bɛka ho, na bɛkeka bɛ flag, ɛnyɛ Ghana flag. Yewura, IGP da ɔyɛ saa adeɛ no bi ama regions ne nyinaa, ɔma me dɔma me yɔ. Mpɛ sɛ asɛ matter of priority, ɔnkɔ slave mansini, ahemfo akɛseɛ no, ɔnkɔyɛ saa adeɛ no bi ma bɛ. Bunu ha omra anya ba akoma na vice o madoma o koye bi ma regions ni nyina se anya bi ama regions ni nyina na o le ba bi ba akoma na oba ya me Ajiman Bedu am to so bi nu me sorry Ghana
Sɛ saa deɛ no yɛ dɛ meka sɛ tia. Sɛ me ma no nkɔ so. Ɛnkɔ so me mu bi da. Bɛwom afiwe mu no bɛdi 60 years. Mente sɛ Ghana saa deɛ bi akɔ so da. Yɛwura ɛyɛ waba no no a wode ne baeɛ. Ɔhu sɛ wokae da na ano sikasɛm ankamfo. Ɔyɛ nokorɛ sikasɛm wayɛ ayɛ kama. Ghana ni bia bɛka sɛ sikasɛm ɔnyɛ yie no. Me Ajumabadu. Na Ajumabadu sɛ ɔnte aseɛ sɛ ɛyɛ IGP Christian Tetuyono ama Asantehene kwan amana yɛ ɛyɛ deɛ wɔyɛ yi. Sɛ ɔyɛ ɛyɛ parading ɔyɛ guard of honor ɛyɛ mo friends guard of honor anadeɛ bɛyɛ sɛ wɔ inspect parade. Is that clear? Wɔnte aseɛ. Secondly so GJ for yɛ program bi. Na Ajumabadu so wɔnte aseɛ sɛ ɛyɛ Asantehene banana Asante flag edi n'anim. Now yamwa na many mirror any nkomo. Now Ajumabadu many woni nkomo akra. So because you were a judge, I am going to have the conversation grounded in law. I will have it grounded in a world politics and examples across the world. You are fighting for. You are fighting for your own personal thing wrapped under a year. I said, yeah, only of Koma Ghana, on Koma Ghana, mirror. Messi Ajumabadu, the Awuye won't Koma Ghana. The can what read the Constitution, Article 271, very clear on what it says. Article 271 of the Constitution says that the institution of chieftaincy, together with its traditional council, is hereby guaranteed. So you can the institution of chieftaincy is guaranteed. Flag and a Asantehene ho and san yeba be Ghana no e Asantehene a chieftaincy ho. It's yakasa it is guaranteed. Flag ne ka ho it is guaranteed. Na Asantehene ba na dom di nanimu a Asantehene ni chieftaincy ne ho ansa na yebeka Ghana ho. So if the Constitution guarantees the institution of chieftaincy, it guarantees it. And you see, not only does it guarantees the chieftaincy institution, it even goes ahead to admonish any state institution, whether parliament or every other institution, say obetimi amend anything that touches or derogates a chieftaincy institution without first being brought to a kind of National House of Chiefs. So Article 272, or say Parliament and by extension any public authority cannot pass any law or take any action that detracts or derogates from honor and the dignity of the institution of chieftaincy. It's Asantehene for Omo flag, and then ya Asante, Emma Asantehene and Asantehene. You cannot pass Emra to take away that flag simply because we have joined a country called Ghana. After all, Ghana is a unitary state. And unity is not achieved by erasing the history or the identity of people. Unity is achieved by acknowledging the diversity in the existence of the people within the country. What is this continuous attack? Constitution recognizes customary law under Article 11.3. Under Article 26.1, the state must protect and promote customs. It says Asantehene ye bibi na it borders on a customs. Clearly, inspecting of parade, displaying of flag, performance of ceremonial duties as Asantehene ye no. It has got nothing to do with usurping the sovereignty of Ghana. Because the war it is within the exact constitutional mandate here. It's in Ajumabadu. Siyete ho now catch ne say Asantehene inspected a guard of honor any guard of diebe it here say usurp the presidential don't mention sir. If it's a ceremonial parade, it's not a political activity. It is constitutionally protected, a cultural function. Yes, ceremonial parade, not for just heads of state. Yes, ceremonial parade, and your heads of state in Gua. Obi a minister of foreign affairs will mind be so. Obedru baby, yet me a ceremonial parade, mano, no inspected. Yana and Dani Abudu, or baby or one, you bet me a ceremonial parade, mano, will inspect me. Ewa damba. Ochehene to a ceremonial parade or a ochememwa. You bet me I'm ochehene inspected. And there is nothing wrong. Government can inspect ceremonial parade. And there is nothing wrong. Even religious leaders bet me inspect a cadet corner, a ceremonial parade. There is nothing wrong.
It has not border. It is not about the sovereignty of this country. Emfa Ghana ho baabia. While we are discomforted by the actions of Asantehene, so you are wrapping it against, say, as a fight on principle, and your principle, papa. Wadaroma, Asantehene de na wo ye no. Say ye will kura the flag, say will kura, will inspecting parade, those who you. These are all part of the culture which is guaranteed under the constitution. What you say? It's an argument, so what problem with Asantehene? Be clear. Don't wrap it as if say fight for a year Asante a Ghana mind. Don't do that. Huh? Don't do that. Yeti kroma say the man for the brain and say Dabon for or flag. Gonja for or flag. Gamashi womu flag. Oko be yi mikro mu mfantefo ya asafufo e bebre wo flag. Wo bia wo bi. It does not challenge the sovereignty of the republic. And then Ghana and Kwana could do a see your mind, and for that matter, your mind, no, Sabio, your friend say, Untimi, because you are a nation, you cannot have your friend say a flag within a nation. Since when? Since when? Since when? Since when? Who be do United Kingdom? Say United Kingdom is ruled by King Charles, which is a country on its own. But Scotland for more flag, although they are within the United Kingdom. And a year, to Scotland, the war flag, does that threaten the sovereignty of United Kingdom? Ubedu United Kingdom, although Wales is within United Kingdom, but Wales will more flag. Ukodu Germany, Bavaria is within Germany, but Germany edudu wa more national flag. Bavaria also more flag. Quebec, Udu Canada, Quebec has their flag, although they are within Canada. Ukodu South Africa, hey anwa Zulu for within South Africa, but Zulu for omo flag. Enti edi ane tiny and nibrene nanajima bedu adey. Me baba adey. Ghana is not a uniform state. Yan nyam ye nyina yem frase kuku. There are different diversity. And that diversity in the beauty of Ghana ever out. So if you believe that unity requires sameness, it cannot be. Ghana's constitution rejects the idea of sameness. It says, "Obi an forget the identity. Na yemra ni nyina yen kamum ni yenyam asantefo remfi omo ho, Dormaahene remfi omo ho, egonja for da bi yen sa na constitution ek paka." We are a unitary state. Efe. Gamanche be yen de. Efe. Fantemai be yen de. Efe. That is what we talk about. In diversity lies strength. Enti na jama bedu ade we wa ya ebere du se obi jai me papa jai emwa wate ye nyai wate Asantehene no ye ni ntokwa wo na ye anka wo de ntokwa bi ebe mu Asantehene ye na ade the kingdom of Asante is strengthened by Ghana's unity because Ghana Asante da ne mind ye be ye Ghana no ye kwosere se beka ho gonja da ne mind ye kwosere se beka ho and ya patchy and it's so beautiful. It doesn't threaten the sovereignty of Ghana. And Ajmabedu, why ye be a year? It is a national cohesion. Let us discuss national cohesion. Don't rub. In any case, Asantehene said to two now who would not attempt say, "Yeah, mano, a year, a god of Diebe and Diebe, oh, Asantehene, it won't chase ye." Asantehene said to two, "We cried the Anya Asantehene, what me caught Trinidad and Tobago, any ni amana inspector guard of honor, any Diebe and Diebe parade." We Asantehene said to two, and what Trinidad and Tobago. Yemani inspector guard of parade ni Hawaii. Obikurum. Eti yemani inspector parade na aye diebe. Also your hinepon. O brandi ni ye na brandi ni mu ye dua. Yebe mo inspector parade ni bi. Asantehene na inspector parade wo Morocco. We Morocco. Asantehene wadru Morocco a wo inspector parade. And also, ko inspector parade near to Morocco in the Asantehene bidi. Ko inspector parade near to Morocco in the Asantehene bidi. Asantehene contributing the quota to the development of our nation. No two ways about it.
Dabon crisis by we called on Asantehene. Obuai. Chieftaincy dispute bebre. Wabua. Asantehene Otumfuo educational fund. Wabua. Health. Wabua. Development of our nation. Moko IMF ne moko yedia. Wano na mo friend so wonfa ni trimeje. No de tra kwaje. Eti your friend so amra may inspector guard of parade ni na ye dia bai. Ana ye dia bai. Ana ye dia bai. Dormaahene. So what personal ntokwa bi a woni Asantehene ni Asanteman wa. Don't wrap it as though a year will fight for. What do I say? Northern Ireland, no money flag. But they are within a year. Your friend say the United Kingdom. Who be do United States here mitimuya. State in bebre wo personal flags. Connecticut, New York. If you say omo gidi say a state be na kekambo omo form the United States of America. So they have the Constitution of Connecticut. They have the Constitution of New York. They have other several constitutions. Munyai. Why? Munyai. Some countries, Scotland, near the UK, they are not collapsing because Obi war. Now, why you be a year? Why you be a year? Why you be a year? What the time in Tokwa abba a ye unuanum entem for far too long. A brana so say me papa ube jai. Why? Jai. Enya de papa. Jai. Ye beto aba na wo ye said be ya NDC be wini bunu. Ampa you succeeded. If so ko make the argument say baby no mu ba, baby peja baako. Baby no mu ba, baby peja ye nyina. Eti bentuma baby no mu no oba baby peja ye nyina no. Ana me nuanom bunufo di mirika kwato ma ya NDC. Ena NDC no aba. Oma hu ne say Asantehene da so ye Asantehene. Bibia no wa betumi aya afa ho. Afa ye ne yes wo ma inspective parade ni ade so a. Eno so munu ye akutukum. Eni ese wutwa wo nuanom bunufo ntro. Etinye bebinom ne ba bebe pija baako. Yemom bebinom ba Asantehene ye ne Asantehene. Bebinom kwa Asantehene ye ne Asantehene. Sana me expect say na Dormaahene me ankasa me papa wo be peja ho say de be ya bebinom ba be peja wo nso ebisa be peja wo ankasa ho me say ene bo wa be ya ehu hia wa ye bia twaso yenkasa wa ye bia twaso de wo ye nyina ya politics. Asantehene nye bibia go against constitution. Okura ne flag and ne kura ne deda ansa ne yebe form Ghana no e the constitution abeto no, and the constitution has recognized. It is guaranteed. Customary law is guaranteed. Eti die be ne ntokwa hunu na da bia wo ma ye abunufo keka abunufo ne santifo tribum sa adai. Oh, why you be a twaso? Why you be a twaso? Why you be a twaso? Na Dormaahene. Come. Commander ASP Afrifa is now ready to action. Yeah, yewura Asantehene wadama. Mira, mesrew. Eya wo nso pejam dodo. Why? Pejamu ne so dodo. Mane mra fom kakra. Na afi ne yenye ne se. Why? You said yeah, osi pejam na God of na ne ehu ho fan ya na ehi. And yeah, me say me nya Asantehene aga bebe hipa.
the word you mama comment section. I Penyah Break Media.